Uncle Swama will call be a boy. Sansa Paisa, a Procuma, Pracasia, and somebody a bay, and Jabia, and a Yara, my son, a babo, I have 400 Ghana cities, a Pipinai, Adima, Tema, Granny, and every Shana, Samuel Mame, and your Fura, and a contemporary, Madame Rebecca, Sawa, and Pafamaka, about Fair, was Samuel Baba. I don't see the bigger peso 500 cities. A pipilum, Elsiama, Crani, Nanano, and then we shall pay no 7.2. I'm
Mr. Oscar, answer my Linda one. And then we come go for something we say in what would be another machine that you take it and get in the PC and they assume yes. Mother, not presenting my shell. I don't know to go see and I like go for it out. Some of them one go. Give to you, ma. I was the VIP driver of Pento Papa. Oh, nice. Where's it I'm going to put on to get me back to the bank. 1 week. Mama, we have a yaboda. Last one was 7 months. Who did brand
What's up? I'm not telling you, I'm going to do my job. Seven. I'm going to for you. My name is Kono Bisitino. We are worried. I'm Mohammed. Yeah, Sepa constituency MP Arezi. Speaker constituent MP Arezi Yano. Speaker Maniano. What's in here? Obiasuko. I'm not sorry. Me wale be to for me na for we gina so mo ba ma wale ba pa ti ti bi ani ku ya ayo ya fi ha be gina we ti ti wanyo so ni wanya What's the matter? What are you? Wrong way, why? Me na fufu me wale ye red carpet. Yeah. I tell you, I know we are na me ire de hwemu hu ye. Hu ye no obi adwane ja me na ka me kwa. Enti na nsa ne last 2 weeks. And I'm your about one day and I go there 12 o'clock. So my God, I'm about for one baby. Who did on it? I'm use a champ for. Sorry for the candidate. To be paid some point in my conscience and Passetia. Nano Mutila Supreme. No wait some of the Bobama sign that Tibidia. And I said, you present me, but you are so bad one. My medical concern will be soon. Or the donor Korea, the Yabusia. What you are so fair. Is as I said, you present me, and that what you want to me, Paco. And I'm Mr. Fadiaco. That's a project that could go and could do the Yeti. And if you had that pay. If you want to promote the pool as a focal, and then one that there be, or make a baby at my dear and also for the quasi Brazaria. And because of Pony, Obasa is one in the British chamber, and Plancha warriors of Hebrew, you did not chance it down so as a victory, and 2 bottle chest that by a sound or the opposition victory. Nano, and then about the passenger be era. Like of your Chiga's Yakoba, was in the British Korean Nano, Yaji Yankatifi, never trust, never trust a fear. I don't be blamed for a teaching by Chama. Yan Chama sorry for the bay him at the Asio Savior point out. I don't super pena. The bay him and the Asiampa, the bed you cross your Seno Baku could be, the Seno well and no well for, and no walk or daddy. He said by catching a yaputu, you do. I know to 2 for the will never even change up on your coupon, but never cost. For Siada, this a sharp for Nasadia. That's all for, but to go Filiama. I never say, I say trade up on your coupon sake or Mamiatasi. And look on in some children, that's all right. Let me read you said to bless you. Nanom, Yanchi, that can't tell I can say you cool him. That could be a second nation neck. And then I'm a 4 bench and I'm warning areas of the brothers of unity. Yes, sir, to hear about what Nanum. Young Chama will be fried teaching by Chaba. Or no, Papa will pay a funny press your mom. I will be fried teaching by Chaba and some council. Say, Drew Council, Nancy, you work on Tamasai. And we say your name, is your great telling. I don't know. Yeah, 10 years of the black as I can't tell.
yɛde atɛni asɛ bebree gya so a no buruburu bɛba ɛsiane sɛ namadwanafo so ne kurugya kura bia sɛ no da bi yɛhyɛ no nafa kɛyɛm sɛ no ɛbrɛ yɛkura kɛndo nanom yɛntɛma kɛndo nneɛma te si yɛmfa so so ma maame asɛ wɔkɔdu sɛ krakare pɔni da kɔm a ɔmfa ne kwanhyɛmfɛfo na ɔfa so anomyɛ sɛ nwienwienwieyɛ nanom sɛ kura da bua na ɛka tete na kɛsɛ kura da bua sɛ ɛdɛ yɛne abere yɛde bua da yɛsɛ kura dɔkɔdɔkɔ nanom yɛmfa so ma wo bɛbrɛ akyikyie kɔkɔgya me maame kɔkɔ ne korabrɛ ebi ɛbɛkɔ asɛm ado ɛba na asɛ bɛkɔ musie yaba no ne yɛabrɛ yɛmfa yɛ adɔkɔdɔkɔ yi yɛmfa so wɔn ba atampa ne dɔm bɛdi n'akyi akɔ akɔgya me maame ɛyɛ na kɔntwɛ wɔ kɔ na ne sɛ nwienwienwieyɛ ano yɛsɛ kura bɛsi yɛntɔfe na no yɛnkyɛn ma wo bi wɔ ha obi ɛmfa bi ntu n'anum ɛsɛ bi eburu sɛ bi nyama otu nkwa so na sɛ bi eburu sɛ bi nyama ɔnya bi ɛde tu n'anum na sɛ ɔmiri to so na sɛ bi eburu sɛ bi nyama ɛkɔ ne sɛ mɛkyia ɛwi sampa sɛ bi eburu no wɔn nɔna sɛ bi yɛ yɛwura kofi abira pakatakyi ɔwɔ se bɔm sɛ nananom tɔfe yɛnkyɛn ma dɔm na ɛbɛtu akyikyiri bɛti yɛ bɛgyina na sɛ wonya bi ɛyɛ asɔrefoɔ ɔmɛnya bi ɛde ato n'anum a ano yɛsɛ asɛm adɔm ɛde akyikyiri nyinaa sɛ mogye wɔnkyɛn ma dɔm a ɛbɛtu akyikyiri bɛti yɛ na ano yɛsɛ nua nyɛ nwunye afei ne no ba tampa ɔbɛkɔ ne sɛ mɛkyi na ano ɔsɔ bɛsɛ ne kɛtɛfɛ ɔbɛyi na dwadeɛ ɔbɛyɛ na de sie deɛ pɔkɔ bɛ twa to ɛsɛ sɛ ɔne ne ne hwɛ yɛ bi na ano sɛ bebree yɛwo nipa ɛde nwera kyekyere no yɛwu a yɛsa de nwera kyekyere obi bɛ wiase bɛ no ɛwu edumedu ɔmo nyina bɛwu obi bɛ wiase wɔn ho da tu hɔ a nyɛ sini bonyini sɛdeɛ bɛrima kofu esi deɛ ɔsɔ kɔ ne hyira na ano broni deɛ yɛfɛ twa asafie na ano tu bɛtwam yɛfɛ to ponya se yɛpita yɛ maame ne yɛ kɔ a yɛfɛ sɛ twɛgya ponya kopɔm sɛ ofu mpanyin fie ɛdua na atwɛ na baade afie die ɛyɛ asumia kyansema so yɛwura ɛdua na nyina piesie ɛde asumia asatema so tɔbi akyakye kɔtɔ ade hyɛ no ɛtwa asafie ɛfama yɛ maame a wɔkɔ ewie na ewie yɛsi ekɔ ɛdɛbɔ yɛhyɛ ti adeɛ so ka ho bi yɛntoma ɔwɔ me batampe ɔyere pa na mɛfa no sie yi sɛ de bɛma kofi abampa wɔsi yɛwura kofi poko abampa ɔsie no ɔsi da bi afei na ɔba bɛsɛ ne kɛtɛ pɛrɛ kó twa to na ɛka tete ne sɛ bi eburu sɛ bi nyama ayi ne mu sɛ bɛma sɛ kɛtɛ na ɛso ɛnyɛ ɔdɔ pɛrɛ kó ba sɛ bi eburu yosu bɛ wiase ɔde ne dododo a sɛ bi eburu ɔde ne dɔm ɛbɛka yi enyimi me na ne enyimi me nyimi na ne enyimi me wɔsɛ bonsu ɔda pɛrɛ mu anu bɛma kuko du fɔ so yi mi amewo. Yimime bɛmɛ yimime bɛmɛ yimime ose bɛsɛ dapɛ muani bɛma kuko du fɔsɔ yimiyamewo aye yabo daba musu wa ye denyo aye ɛntɛ due yɛnsɛ ŋorowa efia yɔnkɔ wɔn su ɛkɔwura hɔ ɛyɛ asamadu fi na ɔkɔwura ɛna ɔkɔfi pɔkɔkɔ akɔwa to yɛ yamina de mo ɔno ale saagye. Ela kofi pɔkɔsi dabi ɔsi dabi da afei bɛsɛ ne dabiri kyi katapila ko twa to ebe yɛ nka yɛ di mama obi bi a ɔte ase sɛ awareɛ yɛ adeɛ sɛ bebree sɛ benyama awareɛ ɛyɛ adeɛ owuo na tete ntam ɔsi dabi okura ɛyɛ ne bomu ne katapila ko esu deɛ nanam ne bɛsi fitafita nanam ne gye bɛhyɛ ka ho bi ɛno bata fanfan na adunuba so na wɔn dwene. Asa bi ebusa sama bi amana so wadwa adwene pa ɔma bi nkasa bi ebru ne ba tie si akyi asaba do so yɛ papazi ne wo kyɛ mre bono bi ansama bi amanyi nim ɛno mfa to na dakam ɔfa ne tin na odi ti ne so ama na no ma bi na mu so mu tware ba me ama ne ɔba si ba sɛ bebi ɔba kofi puku ɔde ho ɔwɔ so wɛ ya no bi sɛ sɛ yɛ nim sɛ mamre yɛso du kwata no so na no ko abesia ogu ha ba yɛ do amesi ko yɛ hwere sɛ de bɛma kofi puku ababa wɔsie no na ɔsi dabi ebi ebe nye maame so no asante bɛma ne amane no ebisɛ bɛma nkɔ besiye afɛso na bɛma na nam kɔ die so so ɔkɔ so ndabi kyi ebi ɔde kɔ yesu ɔyɛ kuna ame yɛsi agye yɛ hwiri ɔmfa to no so asese bebree ebi nye maame na wɔanya baabi pa fa nkɔ a wɔkae sampa webe yɛ nka yɛ duma bi ama no ano yɛ wura kofi apoko so so owie ya bɛ yɛ ano ɔsi nyɛma wɔn nyinaa no ɔsɔ yi kyɛse ɛnyɛ afei na sɛ bebree sɛ bi nyama yɛ nyina wɔ ha na yɛ pɛnifoɔ no ebisa kotoku pɛn yɛkɔ Nigeria pɛn yɛkɔ brabom na wɔanya ma ne bɔde amafia na ɛnyɛ ofie wura sɔme woba ntumi ka kyɛ wo na birikyia na sɛ bi wofie wura na ano ɛsɛ soame na abusua pɛnyi kɔ deɛ bufuo no sitwa wo sɛ ɔkɔ woamfa hwɛ ma sɛ fie wura sɔme na ano yɛ ma m kɔtwa kwan ɛsi ɛkɔ yɛ fie wura soame ɛfie wura soame wɔngye
as when Yama the Bobby Yamana Zampa, we a paid in Yaman. I don't know say the Bishop Yama. Yes, some more would read your copies here, but not with Sietipia. Manuato, a place of your Bishop Yama, who watch Yama the Boboma Mansan TV. Manuas. Chiga, about alcohol. Black as for fat, black as for fat, black as for fat. Papa, I know the day no, I godfather, Ron Chiga. Yes, was what I wrote by inside the auto. The Macacho say what I'm in your castle, and I'm going to pay for a chasing as my alcohol. But I say, Plato, your mamma, Mocaba, one day, one dom, and you know, come out for one thing on your camel, one tea and not your trouble. Yemra Chiga, maybe I'll be able to say, Sabre, I am a classmate for. Yemra Bozo, Sabre, come out for. And then Pepe, Mamadou has said, no. Sabre, you're the animal, Ayera. Miracle from Saboya Mecha, Ayera Bishop, the event condo Sembiano, Onuakasa, Nimia Placope. And here Samuel Yamacha, Sabre, Miracle Films. Here goes Ajamai, director. Also, and Eduhono, Yera Alejandro Bema, Osesipim Swan, also Akahubi, Papa Becky, Yera Papa Kumase, Ona Likase, a Satsman Nakase, Yera Nanayatra. Pepe Naima, Liousa, Kyekyeku Bema, wait and no hack of Papa, Africa, Jordan, Winaka Ubi, Yera Ima, Bema Red, Rasti, Kwame Ole, Opoku Belsi, and Bofrey, Castro, Asuka Ubi, 16 niggas, One Simia Winina Buka Ubi, Yera, Simia Jerry. Gatuso 39 Yenchen Sabadia na yeya yadawo ase Adena bi sapai out twem Nanano ma imani info Eje wo ba ene bema krani abusia Wonko so ma me kwa buru na yenya company sab awie na me twa tumade no aso Ensabadia bai efri Nana Eusu Echao, the senior tables out to the no, Asantima Pahre, Totia, I don't know. Said you know, so Echao, I can say, Ninian Papa, any of Temari, Tenawadika, near the Chiska, 500 cities of the Pino, and see Temari, may now so, now for Abu Mame, Sikasa Amono, Nana Asawati, Nana Asu. Saturday, now Saturday, I'm a cousin. I had the blue ball. I had to say, I'm Pontere. Another man could fall through. Now we are near home. Some I'm Pontere, Okokra. Now I got the thing out to now. Some will go to and I'm somebody, I'm telling you, and I'm not going to. And I'm going to, and I'll say, the main for Hong I don't know. I never see her. I don't know what goes on in the choir. And some day, I could tell you, every about Pamela, yes, Mamma, about you, Franca, hello, your Fura, hello, contender, Sakati, Pomina, and Kuko, Deno, Soka. Sunday, I had a Papano, and I'm for this one, and I'm for Indiano, and I want tea, I am Jamasi, I need a pattern of Pong. I can say, almost say, I am a married here, Omunia, Omoba.
Our friends in love, Mcbrown, I could be a boy, I dear Febo, Okukodu Febo, and I'm a bread show. Ayawa, Samuel, Kuma Sinichani, Mama, on season master, Mama Copa, Samuel, Okuso Achia, Nana Yamo Goma, Mama Media, Yadimishia Yasibe, I call ye, Mama Chio, Agudia Chio, Mama Nemo Akaba, Nana Mcbrown, and Atua, our channel, Emmanuel Akaba. Chiga, Mama, Odia Sado, Mami,